sisi a yɛka sɛ MPP finally obi a wa monitor yɛde kan ka kyerɛ wo sɛ wanhwɛ yi a omedi kan ato adeɛ ne ntɛm nti sisi a yɛka sɛ deɛ MPP for say presidential elections no omo beto ne ntɛm ansa na omato nketenkete na aka no and they say the eda ho no and they say as we speak right now we can say MPP for agiatum say yanto no ntema MPP for woman to ne ntema asembesi asema ebesi ni say so far Kenya Japan enam ha Dr. Mahamudu Bawumia nso enkrofo nso eni abre ena afen so yewre dutum enso eba Brian Echampon enso eba enti utie mpanyufo ya akwakoye den kakra ama Dr. Mahamudu Bawumia if we say wona na womo support no you say dodo na nso atwi womo ho se womo pese womo kono ankrankran de mane ye dinnie de mane ye dinnie say Dr. Bawumia ni wona umbe support no na emu ache ejuma na ye din na ekoni se ya dia ebeyehu ama Dr. Mahamudu Bawumia efrise na anu bi ye bibo ha owura Kenya Japan ene huri di kan yewra dutum nso na owom Dr. Bawumia enso wom minim die besie ewe a Dr. Brian Echampon so yiniti no ono nso sabi owusika nti se ba sika afema obetimi ne owura Kenya Japan afi so pa MPP for nso peska MPP for omanuma bai nti normally eya na sikasem nso ka MPP omo election so ho sikasem uni sika yehu different nti MPP mu no ansa na be president no ana presidential candidate no na watue sika bebre efisa ye beji sika so we compare between NDC any MPP a NDC for esikasem no wo form kakra minka so munti o munso tua but if you compare to MPP a MPP for there omanuma bai delegates enuma bai enti answer na obeye presidential candidate no ema MPP no sika ka ho na ihwehwemu CDD ababe ka che say answer na obeye president na presidential candidate no now I spend close over $100 million answer na odi ababe di president because sika no delegates beji omo de in central funds beji omo de ahemfo beji omo de wabusia funds beji omo de asori ne mosque ebeji omo de ena expenses de wo print t-shirt dien enti ekawum minso na meka sika Dr. Bawumia say no so far owura Kenya Japan Dr. Brian Echampon ye reduchum o ma say no because se wentua abana be diama meka insema ewo ho a wo muntimi nka se wo pese osom ewo Ghana ha ti se watua
because when tia wa sempa wo be kan ye mfiu ya ji atum sao ya ye entitled into delegates abato e wo se wutua MC Nanseya MC foi omu elections si e wo se wutua. Let us not pretend because MC e wo se wutua enye sa assembly member bi betimi amafia ba ne sen ai amane ne amamre de ewo ho eye den ya nipa ni nim se obema wo kakra eka ho but de ya na ehun ne se ye obi a na dwempo pa ne se wo ji no wo ji ni yie nti obi betimi age 5,000 wa ha no akɔgye 8,000 wa ha no akɔgye 1,000 wa ha na sɛ wa wo de yɛ 1,000 ne de nti de nti adodo na mpɛsɛ omo bɛyɛ saa de no ɛne sɛ me de nti ɛma amanyɔsɛm ɛnyɛ makono ɛne sɛ me de ma hoɔden ba bɛboa wo me de me nim de ba bɛboa wo ntimi nyɛ me ba bɛboa wo a ɛno ti sɛ metua bribe ansa no wagyema tum Nhyira FM is a metua bribe ansa na wagyeme matum na ye wia ne akasa na akufo de ye corrupt John Mahama ye corrupt MP we ye corrupt oh we ye corrupt we wia ye sika obewia because ye ne mo boss akron no MP ye ntua ne kayie enso delegate mi hwe nyame anim ne age MP sika 5,000 8,000 10,000 MP obi okope MP abesomo MP anaketia okay ka bom kre nu 20,000 na ne 20,000 eden every week a year nko a wo beko every week where the na beko school fees abetua MP 20,000 or the year MP ono ankasa kra na enso so MP obewie no no waboka bebre one age delegates eno ntina wo nso wie a e wo so mo survive me se samre ya aka be 6 months na MPP for o mayi flag bearer e ka wo mo be bono sika ye beji Kenya Japan ne ye redu twumwe ne Dr. Bawumia ne Dr. Bribery sika MPP for beji the delegates ye beji e ka wo be bo unim sound to man so beji ni sika now you are born sema we are won sound to man in some way wo ntimi nka baye ne betimi aka. We cannot survive in a country like this when all the things that we are interested in say o person will serve on it is ocheska and now kwa kusi asori mu asori me am sorry presby ye yi moderator na ensem bebre Pentecost ye yi Pentecost pania ensem bebre ye yi Assemblies of God pania ensem bebre chese akwa kodru ba bia na nka moral fiber no ka adura na enuka say yes sir into ye delegates na wo gi bribe me say eyede ya na ye culture no wo ye de ye beboa se nipa ne kwa onim so obema wo nsuo 1,000 bi ni na sefo but the moment wadwan ye wo say uji abobo ya abatuo keke a wo to na wo ya waka kire ni se onya adwuma wo ya assembly member wo ko gi sa sika no na wo gi wi a afi MC no nko fasika MC na kachi ayese na kufado MCs no market you ndru 6,000 na kufado ne MCs no market you ndru 6,000 or sat so. Now what are we talking about? Yempese be di no kre akyere ye ho. Ani chitere bi obi yes obedi me say ebia ye mu bi ye be stand president a. Na se ye drew time a
eni kwan sɛ metua ade na wɔ sɛ metua bribe ansa ɛwɔ sɛ me ma bibi kakrafa sɛ waba betie me ɛyɛ nsuo na nsuo ne aduane deɛ ɛyɛ ne na nsuo ne aduane nko a 5,000 ɛdwo so na ɔmo yɛ delegates ɛdwo so at that time John Kuma ne yɛwura yɛka ne sɛ duomi ebi tua 5,000 ebi tua 7,000 ebi tua sei aden nti MP baako na nipa boka 20 billion 30 billion 40 billion ise Dr. Bawumia obechini o delegates a woko hia wo mu nyinaa obi abegye Dr. Brian Champo Dr. Educhum Kene Japan ono kra de wo tua dada omo de o masem ebeba ne nkyɛn na wo wi a waka akyɛ nipa no so ɔyɛ corrupt uwi a waka akyɛ nipa no sɛ ɔyɛ corrupt the politicians omu hwia yɛ sika no yɛka ho politicians no omu bɛhwia sika na because abrokyire no obi ansɔre anɔpa nkɔka sɛ mami koko sika obi amfili entitled enti sɛ wɔ amawa a obɛka sɛ wɔ amɔbra nipa no kwa abamu na ɔse ɔkwa akɔsoma wanhwe obewie no sɛ wanya bibia bɛka sɛ wa amɔbra nti wa amɔbra na ɛwɔ sɛ owie sika nti wote sɛ yɛsɛ politician bi awie sika owie sika because na busuafoɔ ka kyɛ ne sɛ ɔnhwɛ na wɔmɛsi fie no sɛsi a same gyamfi mu ne n'asefoɔ yi anya position yi pressure da wo mu so no nti wanhwɛ yi a na nyame ampata a wobɛwie sika na yɛn kra yɛnya politician hwɛ amane a yɛhu everyday yɛn yɛnya politician no because wo radio so nti wo radio so ɛwɔ sɛ onya sika sɛ wadidi sɛ wonya ndidi yɛ de ɛhyɛ obotum ɛwɔ so yɛn mpo ɔbɛsɔre anopa na obi aba abɛgyina akyiri na nana se wonye adwuma ma obi a o nanso saa na akɔba nti imagine a politician Obama wie ye otini baabi obi anko ha no Obama owie ye no otini baabi obi anko ha no MPs dodo na mbebie wa abrochire otini baabi obia hwinsi ye India ni obey prime minister Sunak ewo UK owie ye one ne yire bibia nsi ye onam baabi onam ba jeje beye a former president ye tata na obekokofo ho school fees nko a wotua na akufo ado pressure ɛda ne so ye Rajon Mahama oni bi mpokra na ɛwɔ so odi bi ba oye former ayi no nti de bia ministers pressure da wo mu so because ye from a piska ebede no munye corrupt say yanka the honest truth and kyerɛ ye ho a we cannot say your society no corruption na ye normal it is our person standing out no why you problematic and that is why ubechia will be no obeka cho say nana there wo kan ye but enyo na be ga na ye me ha wo ho because ono na bema buntia wasa wo so abamu bu mia wano na gi sika ni bie because enyo na be dwene wo yire na o ma ho ne wabusuafo ho ne nas enti gi sika ni bie o mu nkofo mu gi bie no akasa asema kiro o tu fo pano no gi bi na di na enyo na be ga na yi na enyo na be ga na yi na Dubai for this adwene na nka betimi akọ Dubai enyo na be ga na yi na US for say enyo na be US yi enyo na be Finland yi enyo na be China yi enom this adwene na ka be bom paye so person ko US nyame ma visa ya adwene ne nye we need to renew our minds yem pushing crofo momu mokro no ne ewie a yasa be ka so wie ska tankrofo ya wotete yesi wo ma wie ska yesi wo ma wie ska wo ma wie ska ye wo bi wo ho a wo wie sika de o ye greedy ene wo wie ska no e wo ho bado betimi anya obi a pressure da ne so abusuafo bi di man no nti e wo so ko wie a
na ɔde bɛ sort it out ɛba abusuafo no bɛtwi wɔn ho sisi ayɛ bɔ ɛna national service ɔsɛ sibe gift to awari hwan ɔmo na ɔmo anim o ɔmo anim wɔ hɔ baabe kɔm na sika na wɔgye yɛ no ɛkɔ Ghana fo hɔ ɛkɔ obi hɔ but asɛm ne ba yɛ watwe ne ho wɔyɛ sika ba yɛ ayɛ so wɔwia na mpanyinfo a wɔyɛ hwɛ wɔ mu no obiara atwe ne ho nti de bia yɛ ka corruption a ne yɛ ka wɔwia sika wɔwia kɔ hen oni abusuafo ɛdeɛ na abusuafo ne kaayɛ nti sɛ futuo ne bia mu de tu yɛ sɛ ɛnyɛ ɔna bɛ Ghana yɛ na wayɛ de obetumi ayɛ ti sika ne gibie ɛna me nso de kɔgye saa sika ne bia ɛna obiara ntumefo a nti me nso me ba me nka bi ma because me wie sika ne bi me ne politicians no nso ahwi sika ne bi yɛn nyinaa yɛ corrupt nti yɛn nyinaa ne ahwi bi sɛ saa nti na mibusa sa no pay so bia ye na adwen se enyo na be USA enyo na be UK enyo na be Finland enyo na be China enyo na be Dubai Qatar ye a ka obekɔ hɔ ya adwen nye ni ntina obeti assembly hɔ a obetimi ahwɛ ha ton asase ani kwanse ye ton ma obi no wase asase no ya adwen nye ni nti ɛna ɔhene a wonim sɛ asase no ɛnyɛ ne dia na emom ɔhwɛ so amaye otimi ka sɛ ɛmfa nyɛ galamsey ne yɛntu ne yɛndi na gold no brɛ me kakra ɛsɛyɛ a ɛnyɛ hwee mewu ɛnyɛ hwee yɛadwene nyɛ ne ntia ɛno nti na nipa ɔyɛ papa no yɛnto ma no yɛbɛkɔ akɔto ama nipa bɔneni ne yɛtwa yɛn ho wie a yɛaka sɛ nipa no yɛ bɔneni nti ɔman no yɛnhyɛ dɛ nyɛ nipa papa wo daabi because saa nipa papa no ne sika saa nipa no obetimi ayɛ adwuma ne yɛsɛ nyinaa yɛnyɛ no nipa ne mpɛ no ɔpɛ deɛ ɔbɛka sɛ na no akwa bi ka kyerɛ candidate baako membo ne din ontua ɛdutwum deɛ ne nsa akyi adin o ɛno nti na boys ne sɛ ɔbɛyɛ vice president ne nsa akyi ɔno atena USA papa no atena USA wahu sɛ USA yɛbrɛ ansa ne ɛyɛ adwuma woanyɛ adwuma a wonnya so mfasoɔ a wɔde saa mentality a ɔsom no ne som no a wɔsom no deɛ mfa ho na mmom adutwum deɛ ne nsa akyi adin o saa bi na ɔmo ka kyerɛ Daniel Ochema Boagye former MP bantam a wanya ne baabi kɔ nyame mfa ne kransi ye ɔkyɛm de ontua na wo sika ontua wo sika wapɛ adwuma ama no wo adwuma wo na ayɛ ma no ontua no wo bia adwuma ama no. What sort of entitlement is this? MP we di obaya no ne ebekasa no sorry koi wan sorry akodi sorry ko. You see our mentality. Look, and then me person me be nyoma bi simple things are. We are quick to say hey, we are corrupt, but we are also corrupt. Our mindset ni nye. Nipa no no afri na komem no so obeche osika. Fine. But when we are feeling say e was say it can say oh now we now one pa MP pa na why 200 ye na 200 no wonkwa say MP na ketua ye 10,000 na we 200 ema wo na constituency wo ye be 50,000 to ma na o ka say 200 o de ye den nti obi agi 200 a na busua ne yere ne ma no wo mu de o mu didi ana. And to the point I'm just saying is say my na da ye ho enko azumi say ye benya ni papa pa bi wo bra yenya ye to amamu no omunye ni mumu yenya ya adwin say ni papa my yenya ya adwin say ye kɔgye sika as delegates to say the MPP for 6 months wo mawu ye be gi wo sika left and right ye wi a na afie be complaining. So Ghana it starts with you. Article 41 of the Constitution is very clear. Once you will run, what's you play? And say nyum na ya bo say my omamun sem here wono. Eye wo wutie me. Wa ya adwen say unyi ni papa. Na mo mba sika ansa na wato ama nipa no. Na nipa no kwa no asa be blame nipa kro no. Wo ni problem no. Ego me pesa me soma minister.
ɛna me nso me busu me aketia na magada kakran me de hwe na no because of MP na wo se me yi me bottom sa sika ekoye dey onto ma me fa hom be se me pese me somo oso o ma me nsomo a we me nkotua hwe na adenti na wunyi na me ye adwuma na sa sika no kakra no metimi de aye bibia e beboa oman no assembly members be na delegates na aka se ye ofaru krom delegates na sa ye delegates no sika bebrebe na abetua no ono abonka be ma obi a 5000 o de ma ye obi a 1000 de aka no fakotu borehole ana fakoye school dan ana se school bi apai ana ase fakoye bibi ye delegate agya to se fakoye project. How many delegates na yes sir? Nhyira 104.5